enipa wa ho odiri nyina ne secret wo sumasem ene wa ho odin Ayefo amohwe efre chichi ene mencheye mamu nyina atenase emwakọ abadem benyansapo kasamfonyini su nyansapo na wajeso ede amaye se yesane ne badwemba ekwan so da bia yeka ede kyerɛw se yetiwe ya se anoma akɔre bresi ama utua ne nsam mujabum ede sa abo asansa ye fa ade ayede kye enu nti amamre amanne abakwasem afutusem ne adetesem de se abo bi se wosen ye ne a na osenyen ene ntakre huna sabi obia anya na fe ene enu di na da bia na meka kye se subscribe na share na like ya na adwadwe nche nso de ato ase bokọ na wo de aman bibia ekoso ha bia edin bia ye di dwuma a wonte ase no nya abotre na bisa yemu ye be kyerɛw ama wate ase ni senti a ye di se edin no ena edi dwuma ewo ye nyansapo kasemfonyi sanse ye ne etitiriw anintini abrempon wono mareda no mutimu bobew ene de ahia ewo afidie so a sabia kroto da bia ne yesua de ne yegentete edi free hono ede eko enu nti na meka yo se hye no nso se eye YouTube a NYANSAPO TV eye Facebook a NYANSAPO online eye TikTok a eno kra nanse ya nche na nso se de followers ne si ba ne ade no eno nso eye NYANSAPO online tie ni nyina Facebook ene TikTok eye baako NYANSAPO online YouTube nkwa ena ye NYANSAPO TV a NYANSAPO online no enka ho YouTube NYANSAPO TV memma obi mfa asokwa ena ne wa chenchena mesrew na womfa hwempo aduro meda no emesa na ntaya de mesrew a hwene yie pa na se binuma ye omo akrabirifo a wono ye ohinta de akira womo tete akire no mpese wono mfa kwambone so digidi mbone ede be NYANSAPO ye brand no eson ye saba besua de bium na yenkoi ya brewa ene ya saba no ho koku ase enkomo yenko ne yenko nkoto aso na ye mana kwa ama abrewa bemen okofo poma eja checheku ye mu akwa abado benyansapo kasamfonyi so ya enya ado wa kire mamba na umpom te sei onyankopo tete kwafra mo na daro ma ye do twedi ampo ase wububu utrinwi no so no kwasem ni waya ababa pa waya ababa pa ho aye feyi papa ani ye kan se wayi ni ti se nye twi kasa obi kasa wayi ni ti a ye twi kasa no ye obubu so ana wayi utrinwi wo hu na wuti de wuyi abede wakasa yi a enye ye obubu utrinwi no so ana wawe ho awe ni tiri ho ye kese enwi ni bi ni ho okay ane ye kan sakola no wawe de tiri ho nyina na wabubu ni tiri no so na se ma no so yeso wabo ni ti okay ye da se pa ayefo yesua de kakra yenko nene na ebe kane no ne yesi wajabode sana na kan no mo kan ma ne de no wajabode okay ese wayi bia jabia si so ana wayi na wabofa bi sa na haro osoro yes wajabode ani ye nyina bode isu na ye nkire mo ne de ye bedi hu nkomo emre bidri ema Yesu Kristo eka kire Peter se akokọ emmon kra no apaw ne mprensa ene ye besua de edi ntikra na emmoa no dɔɔso krokro na bi wo ho enoma ahodo ene ntakrabo ahodo na akokọ ena Yesu Kristo ede ye faso de ede ye ntoto ho ekae na ode kire Peter ebiem enipa a woni ni tu anammon woni ne kɔ ene ne ba no sɛ ne wo sɛ woni na setena mu no esi ɛyɔ pa ye bedi nkomo ya ka ne tra de ato ye wo sɛ tra wo hu ensem pii ne wom ayɛ sɛ ɔba wa fa afuru eni me wom no nu mienu ntimi nkyerɛ ntika no na yenkɔ Asante nwoma hɔ ɔkofo poma hɔ na yenkɔbɔ nkomo yi abra ye begi nkyerɛ mu ya abra wa papa bi bemen sɛ menhia Asante nwoma ene de abanie Yesu Kristo ka kire Peter sɛ ye Peter wo Sunday school teacher wu ntamti tina mi bisara
se akukọ mmon no apaw ne mprensa na adai na emoa bebre Yesu Kristo ba ye nim se no mo ho na wanfa bia nyenhweso de se akukọ ena ode ye sa nhweso de no kre se bibia wo ya wo hwe baabi a wususu de ka ema eyeye ti se bi empanyin se ade sa na asomasa ade ebechi a akukọ na ebo de ehun se akukọ obo enti no ebira esi anadwo ne Peter dinachi na esuafo ni nyene asan na wakase Peter ansa wase me die ewuo kura me no bi Yesu hwe nanim a wa enya nuru ho ntira akukọ mmo kura no apa memprensa ansa na akukọ bebon no apa memprensa ni nyine gina ho se akukọ bon a na afi na ade asenache ne ye he asetane ne abrabo no ase akukọ so wo bon ebere abon ahomache no ebo be se nundu no asana bon ebo dumi no abon ebo donko no abon no miinu no abon no nan no abon no nsia oye no donhwiri miinu no nsia wo bon a wo mon bio kane no nananum amamere mu no akukọ a ebo no nsia na nkukọ ri nyina afro pata wo mu okoda enti akukọ a no nsia apa ho no nso ho no obebon no na chesensesan ye bi asi enye papa nananu bitumi ka se yimusu ye chiniko no imane mfra nkukọ no bio akukọ a ebo no nsia apa ho se no nso ho na obebon no wabon se onya akukọ pa bibi asi bibi aba asi akukọ no so nsase e ma ne tana ho na nsase o ma ne tana de ade na mukunure tani e kunu fi ho ebi a wo mu ayeye mo wa no ebi a ne wo musue bi a ebeba afa akukọ no so ntinu no wuku na adi dware wo kra na me papa ne ka abasem bi se panyini bi no oye anantwie pa na anantwie na oye wo mu no ya no ama anantwie na oye wo mu no wonkum bi nwe na wo nkraman so ewo ho na nkraman no ya na afofuru fira bonten besra wo afi kraman no ba ko ba ho no ba ko se kina ye ni beji o ye wira na ntwie kesi ye kina obewu ye wira na ntwie kesi ye kina obewu enti wowu a ye dwa wo fie ha enam de ebu ye ni beji pa eno was sa was oni di nkomo na ampade echen ye na ntwie na wu tapi twa na ntwie ya kana me na danfo no ba wo nyina wibi kama enti ekire ena be me bi betere fie ho obeya na ntwie no ho adwu na wote emoa ne kasa temwa ne kasa enti ohwana wote se enkraman ni di nkomo se ye wira echina obewu ye wira be wichi china de ye wira be ho o si ha pa no se ade wo se china ye wira be wu kina ma no kanche china ye wira be wu nti ye wira wudi a ye wira be ho si ha pa no se na mu wira be wu de na se ye kan se eno se
de nka wose mi wira eye ne se enka ne muwa yi a woye wo mu echina ana anadwi ka wonku wodwa baako nanka won tompete na odi abọ no ho afode ene iwu mu ene wasi saa wasi ha ti be ma ne te no ko ka chiri ni wira ne se papa emuwa ya doso kuwudwa baako anadwi ya na topete wasi ade wasi me de maka chiri won ne no wasi ne chi bi ni nku ne ti wo chiri bi nku no yes papa no bibi anka no sa bibi anya no de sa ko pem biribi a afi na ni ntwie kase bi wo ho nka ma na se nka ntwie wi nka papa ukunu maye ne a ne amuwe ya wi a ke wi a e ba no so ne ha nyina nka be firi ho akwa no ko kan ya papa bu ofu apam no kura firi ho ko ntwie kakra kase nkum na ntwie ma wo pebi na awie nti na wo yes sa na ma me kuma ya de kum dwan na yese ne fa ha firi akwa wo ma ha ne sa ne ma we nyina ni wo papa ono ne kan papa ya anti ase e de kwa ahomachia kokko bebuna papa ne ya de esi ni so yesu mu ati una ya de ne ye edene no na wo mu dire ko liwo odinsi mu yofu bi ho no se papa na so na eden awon se enkrama no wo mu hunu de e koso ene be ma no so a won so ba ho no so te enkrama ne kasa enti wo mu ka bibi a no aka a kire papa no na waye we na ntwie na wo nkunu na wo nkunu no abonsamfo na yi ni kra na wie enti oyedna obu pani enti mpanimfo ewo niema bi esi bibi so dua ma wo mu hwese ade we esi a na ye bibi na eba enti akokọ a obeye saa no na ya ade bi no waka akire nipa no okunu no de adware ne kra yemma because we nya bre wo se wobon e na wo bon saa bre no yenhwe sanse Yesu Kristo kura wo kotwe kunkun ne se de yesi atiti bi na Sunday school yesi ye che na hamarache be se dumienu mu honom no eti na je se ono no hu ye bre akokọ de bon wo se ye de ya enkodu nonum ne de na akokọ obebon amani pa asode na sa nonum no nso mo no nipa nso na wo Peter kura de wadi ka ayimia madadadada ama obi ahu se me unnim me unnim bebia wunhia me kura da wo mfa me nyehwe ampani ampa de etoso miensa abrante ni begina nche owura yi minim no onka Yesu Kristo asuafo no wose me enye okura na aka nka minim no minti ni dinda na no si ya na akokọ no ebonye sabire Yesu so ne ayere no enti wote wo se na otwa na ni sei na ode ko Peter akokọ na bon Peter hu na na yem sei ne no otu Yesu na se eye ebre no na Yesu Kristo hweye na saa bre no nso abo a wodi dwuma ene akokọ ti wuntimi mfa aponche ana kraman ko kraman mpo nonum no kraman mpo kura bi na bibi no wohia se bibi ba no wopo na akokọ de ye den ada no miensa ade bi be chepe no miensa no obebo saa kopem se nipa be sode abwa we ema enipa wo mu ben ye no e wo se ya hwe yie wo mu ho ana enipa ye ben ye wo mu aye ne wo mu tu anamon won aye ne wo mu ye adwuma wo mu ani wo mu tifie empo ya ho kafo ye ma ye kurom baby biada yidi dwuma koro bia enipa e ben ye no se ye hwe wo mu yi nye hwehwe wo mu ni ehuna na montuo no kwan ye befa so ni wo mu tu anamon
me wusu baby say bitimi hwe ni pa me ni wisan foforo me ni uda ibedi na awotwe ekone na awotwe mi ni say di wisiti bia mitimi no watana ewe nipa bi ya wurawura ibia na oduru fifimu bibi opemu ahwe say nipa no hwe ni yese onye nipa yedi ni tu anamo yedi ni nante anisuo say enka wutiri mu asem fanchire no na esumaye mu ade ewu ye bia so emani hu Penny to be said, na empanimfo na de goro ayu enyonkro see enu anum aye sie ni keja na no be goro no pa goro na no be goro anwumi goro bitiri musam na men kan kire wo see ye huya bene me no be goro no pa goro ya be goro wi agoro ni agoro anwumere goro na emo mitiri musam de men kan kire wo seti nyum no so bi ma me aberewa ya no ama ne so ama me enu anum aye sie ni keja na no be goro no pa goro me no be goro anwumi goro bitiri musam na men kan kire wo say ye huya bene ye noa ya ye sie ni keja na me no be goro no pa goro na me no be goro wi ya goro no be goro anwumere goro mitiri musam na men kan kire wo say ye huya bene o say ye huya bene me no ya ye sie ni keja entimetime no agoro no pa agoro awia agoro anwumere nanso mitiri masam de men kan kire wo wonu ade ye fire ni sie ai esie de minim na keja ne keja soso aha ye fire ni keja wonu debi on sa aha bi ya ne wisie so pa bonse no nko bonse ne tua so aha ne ya tete ai wi kura ayesesa yese no nso nko ane aba e wonwura mu a wote a e de tu jam misie ba ti omo kokusi bono no omo kosie no so a yete de tu eno ni keja no ese woni sie ni bo pa ne kase sie ni keja ni asida nese abewa de anwumi ya ye to yi eya akwakoye ape anwumi ya wo pepe ene esene ene ne nworo ene nworo ye ne nworo ibu ye obi bi emu anu na ya ase ho ne nworo we ye bi a wo de ose ho na ne na egoro na wafa ho adwene abewa anwumi no mpase ate ase yi pa me no ye kapa ti sesie ni kaja no ko mo ka wo nwuram enti agoro bia sa ya no po wa wi anwumre o me no begoro nanso no wo sa ka che yese ni tirimasam de e wo msa wona ne ka kon na krana ni yonko brebo nanso ni tirimasam de on kan kire no madam fu bi kan asem bi kire me na me mpese me bo ni din na mabo ni pakro no nso din oso ko sikani bi fie ti o de fo pa e wo krom ha na oso ko ni fie no na papa na ne hyeja ho oye na duane eti eye ne nwanwa no se wo de wadawru mo panyin na wo yire we na wawo ye waduane wo se hwe o pese wonyini cha e ma wo yire nye waduane da o se asem o ka kire no ni sika wanya nyina no ono ana ye na duane o ma na yire nye na duane asem o ka kire no na se na suma sem bi a odo ne yire pe ne yire enso na duane sem de o ma na yire no cause osuro oba anam pedusi so pese winyini cha suro oba lumban so to bi o se wo hima Jezebel na futu a wode ma ne banie ye no de suro ma o pese winyini cha suro ma wow na se enipa a woni nam na woni ne konne ne ba no wo sumasem ko twa konkrokra ka me ate se wo yire kra ne dampa so no enka wayi enyiwa sumasem mfa nkire no
ti wosumasem nye wosumasem sanse beduru bra bie no wosumasem na aka che na no ana odi begina so no odi ayi oto atwede enipa wa ho odiri nyina ne secret wosumasem ene wa ho odin wonipa bia wotaada na sumasem adi no ni mu oha koso obi pewa ye obi bia obenya wontem ese abrewa babia yede enkome ya ba bedui na yehwe kwan ya Yesu fa so ka kire Peter se akokọ mmon ena wayi me amamprensa na mpa oye na ahani ye betimi aka se Peter no oben Yesu pa e we duru bre bi kura na eposo onse na omonam no Peter nso ye na dwen se obenante so te se de Yesu gam so ba owram a Yesu eso no mu kayen se ni gidie ne hwentira kire se nye ni gidie ni sha eduru baabi no ahanta ba animu eba animu na se hani betimi aka se Peter mom de na ni gidie swa anase na opre oye pre opre bibia wo pepere ho se wo hunu se ye wo mu ba no na wo mu nyina ase saman na e ba wo busuru ena Yesu ye se sanwa ni honam se ni ne Peter se ewurade se ye wo a ma minti bi fa so mra wo no se bra ne bra wo kɔ no wonam so saa na wo kɔ no ahanta bi ban mu a wo ka kire wo pese wo ka kire ne nchi wo mu edi na kire se ma ho sabe so me kɔ se de Yesu kɔ no ha e hwa na hwa ase ya no wo se ewurade so mi unsa abere wasema ye kan ebi wo ya brabum obi wo ha wonne wonnam a subo obeda ne de achi ne ese ompe wasem do wa asem kakra bi to a de wo wadwen be yo se sa nipa de ompe masem bo se onu mum na waba won sra bam na de ese wono de wodo wa chesese bi owu nkwa no na watwene ho ebi na to Yesu Yesu wose obekokora wose Peter ena ode na sori bisi Yesu de safoa ma Peter wose woni obotan a me de ma sori bisi so chese bibia no wonne no oben ne pa wono aso ne ye bekiri Yesu a wotwen sika ai o ya kaka bensem kukuruku eti we ye beka se na se odi penim hwehwe animu o Peter de wodo Yesu Peter enso na edono nhede ni wosa ayese de Judas enso ye no cause woni Yesu no oben ne pa o musika sempo ono ana na hweso wo kire mu kra Bible mu ne chese Judas ye ni nwi enso sika kwans Vitebreduasa ene ogyeye ede mfia no ka ho ede kire se mi wurani enum nti ne da no bi na awadefo na fina no yese message fia no nkyere wodo enfia no enkyere wodo nya mfia no nyina na kyere wodo enfia no de kyere kwan ti awadefo kure nipa mu yese na fina no o kyere wo kyere kwan so okay ebira Judas be fi Yesu anu na ye wodo o time pa no wo kyere kwan ana nse nipa no ni ti Yesu se wo de nfia no eyi mama abro aye sori so tunema fofo kakra o woji nipa ni dia madam fu edi ontimi nyame bone enu nti waka ne nsem nyina de akyere ne ene obi akodi amane mu enam o man ho kwan a keka nsem ofise nipa na wanya no ne de ka ne nsem kyere ene sa nsem ne nipa ne gina so emenne nipa ne ho kyere no ede na obeka ede akyere wo mo a wo mo de o munya nya ebie na wo mu gu so nam ne kwa mu pese o mu ye bie obi a wahye wo braase bia wo wiase bia wanam ntium hwii enyankopon wunim nyansa nche enyankopon nyankopon bo nipa ya dwene pa e da yetiri mu obi nhunu ne yonko de se me ne eduo ni ti wonu sei na o dwene o yere
ukunu oba o maame o papa unua wadamfo obie ni wobi adwen empo obonsam yi odi ye gura topiri adwene da yitirimu no Nyankopon amene hu age se wo bie wa no ka ansa na bonsam asom di aye adwuma enti wonipa bia futu amituo empanimfo nkoda ya hye ase amaba wa yesi so ye bobra ye se eye adwuma ibi awuye bia wadi ehia wo pa ma nenye wo hia asem ma nenye wo sum asem ade ehia wo pa ma nenye wo sum asem yike bodun bi wo se onipa da sani wone wo kọ one wo ba sesefe odofo hwe ho yie no wono ada nya wo beye enti me metiwe masem hia pa masem hia me pa me nyi ntufo ti bibi ni mesusu se me koya ebra meye no e na abehu nyame ye me yonko pa na me ne nam firi ye meba ye ma ya Abibirem ye suade pam ye tone niema ye fa ha ye si ha se enkomo a na me papa ne me die ni ade nyina eda mitirimu no ma mpone bi ho ankere ne da ade a no wonim wo me ho ne se me ta kasa bube me kasa abibu enti abra me share efmadwuma ase wosi obi kura di card di nkomo che wose hwan poma da bi na enye ono a wosi chobo ya wada anajo ye ti we take afo so no enti amne poma na mu ne nsem we nyina aguriti ona asa afa no akosua no we ye no wanwa ma oba ye no obi so eya they said you will take me obi kura na di ne nua be ma na wose wo ka kire no enti me o pe me pa epepa bebre me pese sa na obi aso ye obi a wo pe wo bone no obi be henham kura abeto aso wodo bibia o me de me na nampedi sabo adwu bi wose akwasi ni kwaku ne nam na akwasi kire kwaku kire ya ma akwasi hunu se wodo no ebu odu na akwasi se hu mere be ne mere mu do de enye do pa o bibia sisesi anko wayi mi ama wose me te se Peter ni Yesu die wo mu kasa kwana na obu koshi a jata ehwa na kwaku dimni kan wo furu dua woni mu duafo akwasi su dim duafo to jan wo jata no bubo mba na oda no hotofo wo kai bibi se jata wo mpa abofo abo a wo wi jata mpe nti jata no baaye no na kwaku si dua no so hwe de wo de be ya akwasi na jata no ba no hu ano ho won kan no ho na no ko hu ana so ho hwe ho wan kan no no ja no koya kwaku hu no so wadura chire no no sifo no one day we see from no we say jata kan asem bi ahe akwasi aso oberu yonko akwasi ebra na mete soro wa jata no ba wo nche me yem shime jata no ye ya wo be ko mi hunu so de na no ba wa so ho na asem be no ka kire wo me yonko pa me yonko kwaku bra wa no da so asese de we si do mi wi akura be wi amame jata yi ba mpofiri mu a udwane kofuru dua no mi ni duafo am da me ho tofo jata no baaye no
oh ohuehu ame ho a wanka asɛmbɔni bia na emu ase wɔka twa ato ne sɛ ya me hwɛ manamo yi onipa bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ me ne ti anamo na wonipa a wɔte sɛ wo no me ni bi nante bio ti sesei yɛto nkwanta a yɛyɛ ne na pai esumasɛm ɛne wahoɔden esumasɛm ɛne wahoɔden yɛda yabrewa ɔkofo pɔma checheku no asante ngoma sɛde nyansapɔ yɛfrɛ no yɛde na sepa ma o secret enye weapon na enkraw na enye wakode emie wonsem bia so mfa nkyere obia odɔ no ɔno nso dɔ ɔpɛwasɛm nso pɛna onasɛm nanso asɛm baako bi wɔ hɔ no mu a ɛno de bɔmɔden na fasi na enye wasumasɛm na daakye bi ho kyerewa ɛno watimi de ayi na ade twetwa ho na akɔyi no na wo de kɔkyere de a ɛne na akɔya anaasɛ wo bae mesrew memma obi mpawo ansana akokɔ wabon aha ɛnyɛ something enyo ho something a ohwe ye ma ba dada na ma odan ne na ni secret na suma sempa ma oye ahoden no oka de kire na akori achi no something oye se nkontomire no ema bi ento aha ye nyansapo TV YouTube nyansapo online Facebook nyansapo online TikTok ebi ni ba bia biem ye number no go screen ani se de esidi adwumadie no mahu ni nyina eno na wuhia a na won se nyansapo obefrɛ no se nyansapo na ne di nkomo a bisanse na saa number no de nyansapo number na onya ne se de go screen ani ni dia ene oni nyansapo ene kasa no aha ene edi mu sie ne ama mu nyina mo ene hwa a wogye ahenewa midin ene abusua pani owusu aduomi ene mo amohwe ni nyina fra chichi ni menche nyina yeda mu nyina se monkoso na monkurakura ensusosu emu saa nyame adoma yebesi adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam defense ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya